Ebi ho. Edi asem na awie akosua edi wa be ye ni ma nya abotre ma ho sha asem na se entu nsi mfimfini na kasa gu bibi ye mu na etiefo nte wonka edi na edi wa ba me pa cho de edi ma ba ha ne se eye dokas oti ahensan me kwatena ahensan emfie miensa ekosua adwuma ya de pam ewo apensu enti na one me ma ne ba ene me ma ne ko school tina aka be busome miensa ama ma be ye graduation timi wa adwuma ma na number bi frame number ne frame no ene obo ni din say ye mi o chicha Alfred na me se mpa cho adai ene o se NST na epra na ye pe ne o ma me number no wode ene maaye na awe ena me se mpa cho me wa adwuma mu na o se ene hyiaye e wa agogo ena me koye mi so wo mo frame sa akwala ne plan me fla akwala ne maame se dokas yesi ma akua pro na wowe na o se abawa me wo adinkra ho enti kohwe ne fa ne koma me na me ba na me see you ena me koye ti me koye na ye dra agogo no ye hu doctor na doctor ne sisi di akwala na sie pra no wontimi enhwe enti ye mfa ne nkogin akoni aba e koso nyina ni nyina eye mea wo maame no wo ba ye ne ya akwala ne hu bibia wi aya ma ne bed wo begina ho sunsa ho so mo mpesa no mo pam ma wo ba fi mi di gin na otwemienu timi wo ha na wa wo frɛ me na akwala ne ye oba enya me ba madamfo ba wadamfo ba me pa twan ena wo manso ofie me manso ofie oni wo mu ne ko school nti wo playe no me na o mo frɛ me na me frɛ o maame Matias maame ne ba hospital ne su a wo su no na nurse fo ne pamon no okay ena wo ba fie enti mi wo ha na o frɛ me na o se abawa na me si yes na o se mekua papa so o pena o nambo enti mi di ama no ena me si you enti mi so me frɛ be ma me ne ni ti na me si kwadwo yi dokas ya frɛ me se mekua papa so o pe me nambo enti enye ne de na o se o fama no se enye bone so enti fama no ena me de number ne ma papa no enti afra kwala ni plan so ebesi na de papa no o frɛ me ti wo frɛ me a no wabisa akwala ne ho tesei mesi wo ene ho ye ena ejaye de etiti wo ntimi wo hospital no wode nklama aminwie kuma se o meka nkyerɛ me se papa ne frɛ me na me fa wo bebo medua why na eka sei eye dokas no o te ne ba ne ho ogi no a e wogi no ena ode nklama aminwie kuma se o meka nkyerɛ me se ni kunu ne frɛ me na me fa wo bebo medua onso na o te ne ba ne ho ogi so na me ti akwala ne ho ogi enti hwa na maame bi nso behwe ne nana ena me se ma asema menwa yi kan tie bi ma me na me mpese mekofie a mekwa akobisa no mbeka se enye no kole ena ma me ne se mate wadamfo no beba nti oba ye bebisa no ti oba ye na ma me ne se awura bla ena otena ase na o se wo ho tesei na o se me ho ye ena o se wudi eni o se madamfo na o se wadamfo no aye wo bone o se debi na o se wadamfo nya wo bone na wo ba pira na wagyan na adwuma ebehwe ama wo na wutimi ekoka kire ni nwa se wo bebo ni dua wo se na ma me ne se ne o ye nipa bone nipa wo nya nipa wo betimi akuno ena koye o nti doctor ne ba ya wo behwe akwala no na mete eho se wo mo so akwala nim no osu ena akwala ne frɛ me se me meso nim na me se ma akua mintimi nso mu o ma me se me so mu a obebo me dua ntimi nso mu ewa na doctor ne se maame entinya wo ba ne akwala no na me si daabi wo se wo se nya wo ba no na me se mpa chode daabi wo se ene wa ya ade pa o na maame nti wo ba ne akwala ne ye akwala ipra beda ha ye hu da no na wo gina ho ne ye ho de omu jojo na me de me fa me bag na me ba fi nti me ba na me frɛ papa ne frɛ me na se wa firi akwada ne ho ogi ho akwala ne ho ogi na me bedru fi na papa ne frɛ me ena o se maame ma akua ho na me sida nkomo na me ne udi ye na ntimi de ma firi ho aba fie na o si yo ena me de metimi ba bi na me so kra ma matu ahensan ho akotena atonsu nti wono nso ahwim ekọ galamse minim ba bi a oye ne galamse no nti me wo honom me kwa adwuma na me ba ya one girl ne ba panyi eye emoso
timi bae na akwala ne timi dem na msi maami ke man kan cho se akosu mu ba ha pamwo mu no maami si obebo mi dua na si maami de me wa ha ma no amu no si obedi na me de me ti bi ma no ena msi fi na ekuro oba ha e ma na aduane ni bi ena osi yu timi maami yare wa ba ha si timi de me sori a ne meje wo mu hokọ adwuma timi maami si akwala ne ba ho a na wa pam no nti na anu ku adami wa adwuma mu na nsu o to na msi me ba fi timi bae ena me ba be market to aka kire me se ma ekua ba ha ba be hwehwe ena me se wo be hwehwe me sese ti bede me bag si dem krama no ansi na akwala ne bae ma mi bi wo ya ase ho fro na me se adai be ekua wakwa akoye dai o se ma me nkoye hwe na ma me ne se me meflo mla ti na nsu oto na me fam na me koye na sister ne se ma me we de ye bokọ akosu ne ga na woni wo mutie no akụ nti ye pebe bia ama wo mada nti mi pese nka me man kwala akosu ne ye hwan ye dokas ne ba panyi na dokas ne nkwala ne nte after se wo mu friji oba ye no yo mu friji hoba na oni wo mu nete ba ye mre kakra ni woni nkwala ne nte mi ene ode nkwala na koma nipa foforo ya nipa ne nso te ye side hwa enti sister ne be frame me amekoye na o se maame wo mu so mu maame adamfo no nti ye pe ba bia mu mada na mse maame eye no kre so maame adamfo ne me but o maame no mu ame bo ani nyina wa nya hwe amfa maame wadi dua bo na eja me kwanti ena me nso me ne me ho me ne be ma na ti nti se metimi agi wo mu no makoda de a age se mi kunu fra adwuma ba me bo na mane ena o si yo na me de me sole ye na me ko ofie na me ja ankwala no nti mi kwaya me kobo maame amane na maame se won pene ema nkwala ne meda ho because o maame ni dua bo wona no obi e na no osimebo odua e bia na wa amọ no wo manima mama enhu no akobo no wo machi nti ya nti mi ne nkwala no ana nti mi sister panyi ba be ware nti mi ko no ho obo ase nti mi tika mu ba na mbaketo abaya panyi ne frɛ me ma na msi yes ma dokase abaha aba be kasa wa ha se nko ba be bowudua na se obebo mi dua se ma ye ne dai wose ma akua aba ha ba ma na aduane adi afensu ma akua papa aflo nti obebo udua na mse sesen wo de metika mu memba ti mi ba ye na mi fie wura mo eye no mo se ma me nsososo nti mi bufu mi ko ga ni efie mi ko ba bia wo mo no oni ho nti ga na waje nkwala ne papa ne wo ho ena papa ni bisa me na me kire mu kire no se maame nya abotre na me bani ni ho oba me bisa no ena mba afie ti mi hyede ma na me ti so obi bo me punu mi ko bie na ye girl na me ko ne ho no ai sere di asem na akoka kire me papa na me so me ba ye so aba machi ena me ba be busa asem koro ene ye ejedededede na me de me ko wura me dem no kasa ya no ndi okoi ade achi anopa me dada ma na ga ne sa ba ye be bo opunum ti wo ba opunum ma me pie ye no ai sele de nkwasesem na odi na me se ma ye dan ai me bo udua me ma me de ahoma abọ ne yam hwan na e kase ye dokas no ena me se wo be bo me dua se ma ye wo dan enti me boni amaye ni se ukunu afre me amafa me ukunu no ofre me na se me fa me nka ho asem papa ne kwaso odo ho asem ba mitimi ka che ni se da atwa so na me adamfo na me ne fa na ne ba ply me hwe no wanya mu aye papa bi amfa ama me na papa ne akofa nkomo foforo ba na ye di no akate ne na mitimi ba bi enti me bobo me dua sesen ena mi fie wura mo ne wo mo me ne wo mu wo fie patapata me na me ko wura adwae ti mi wura adwae mi dwae na me ti se o kasa ono de wo ye kuapem ni enti bosom wo ne fie enti o de me ne masefo e hye bosom ne nsa ena me se enti mi pie ba ye na maame ne mi fie wura no wo fa asefo ne wo mo fie no me se na ga yi sa na ote ena me se o me de me nka hwe nkyere ne me de ne be famra kwan so ti mi frɛ papa no ena me se da sisi ami wo fie wo yila ba ha sei aba be kasa se ne kunu no na oba blonya bre kura wo no nyina na wo efie ena wo sai frɛ me na me nkoma me ne wo bedi no wo bona mane na wo se me maame fani ko tek no mo mfrɛ no na ba bi kura me ko gina ya me ne di nkomo no se me firi ha kura ba ye se wa frɛ me da no aka ama watie na ono de saa na wote woni me kasa a wantu aduabodua bonti na me gya na chiri di a me de be hya me namba kura wonim
enti maka kyerɛw sɛ hwɛ na wanfa me number ama no sɛ wode me number mana me no wo bi kapa na me see you na me de metim baabi enti na de menim no enti sesi a de enti no aba de ne yenyamwa o sɛ me pese oba na asɛm na wo kaaye no ye kohwehwem sɛ yeduaba a wodane efiri hɔ no because ne kunu no me kora be ma no wogina hɔ a me nhuni sɛ wonie sɛ nyo ono na bɛka sɛ bi ama mimini a minim ne da papa ne nso ono nso nim me da je sɛ obɛfrɛ me wɔ phone so wonim me da no wonim baabi krokra nso amete okay ma yenhwɛ bibi ekwane a wo fa so a unya papa no wo ama no ne no enoma eye dokas noa ne frɛ wo ka kyerɛ wo sɛ papa no se opese wo ne wo kasa wo ne me kasa wo gin ɛna unya papa ne noma one ne kasa ye okay gi hɔ na wo de nkra ɛma wunua so o meka nkyerɛ wo sɛ obɛbɔ wudua kyerɛ sɛ wo ne papa ne kasa adentina ɔno a ne de wa wo no ma papa no na afei de wo san de nkra ma obi so o meka nkyerɛ wo sɛ wo ne papa no kasa nti wa anya ye obɛbɔ wudua de ntia na wa musa no ma musa no nso mebisa no no na asɛm o kan ya ne sɛ papa ne kasa papa ni mu no enti no the real ono ne papa ne kasa ne sa na me ne papa ne kasa na me se me oye papa panyimu wantimi anwome kra na bia obɛya me papa nua me ntimi ne nkasa sɛ de ono ne kasa wodidi na atam no okay ɛna wafiri gi hɔ ɛna sisi a wo ne dokas no ayɔnkofa no emu ate enkwada na ntumi ama wo nkyɛn bio afei na one papa ne tokɔ so dinkita ho enti dokas ne ye de hunu sɛ papa no da so frɛ wo me wo hɔ na dokas na damfo bɛka kyerɛ me sɛ memfa papa ne number ema no papa ne nso ama me warning sɛ hwɛ na manfa ne number ama obia enti wo kan na me sɛ metimi de papa ne number ma ne dia agye sɛ mebusa papa no so wo ka sɛ memfa ma no dia na me de ama no enti me susu sɛ bia huna ohun sɛ papa ne number da so me won eni nti na wo yesa ade wo ne papa ne twempena na me pa cho da bi wase ope me pa cho da bi nti die ne beba sa ntokwa we menti ase ase ni o me sarande no I don't even get it me timi ba bi oba na apira ene afrɛ me amakɔ oba school ɛna me call ye na kwala no hospital edi nkan call ye ntumi ni abo akire di abaji ye de ba agi no me na maba betena kwala no kyerɛ sɛ maame na nkasa ba ho no wosu ɛna doctor fo apam no watena kwala ho na wotwemienu emu na maame na frɛ waka kyerɛ o sɛ akwala no makua papa pɛso o no ka sɛ o ntimi do number ma no ɛna ɔde o number ma no ɛna papa ne frɛ wo ɛyɛ den ne ba sɛ dokasi bɛba bɛka kyerɛ wunua so o meka kyerɛ o sɛ o ne papa ne kasa obɛbɔ wudua odi ahometeɛ afiri ayaresabea hɔ wabafie obafie no sɛ ne bibia ato atwa enti hwan ne kɔka kyerɛ dokasi ne sɛ wo da so ne papa no kasa ɛhɔ ne asɛm no ɛno deɛ na menim ti agye sɛ bia papa ne betimi akyerɛ sɛ bia wo flɛ me ɛna meka sɛ bia wo flɛ me ɛno deɛ menim ne obetimi akyerɛ one papa ne twempena me pa cho da bi one ne ntwempena me pa cho da bi wose opeda me pa cho da bi na wo nso wase ne peda me pa cho da bi ana sesei adodadie bi wo hɔ no mo a papa no de brew na emum ɔmfa ma dokas ntia me de me susu sɛ bi a me akwala ni plae no ya me kɔhwɛ no papa no kra sende me 1000 ena me ka kyerɛ me kunu na me kunu si da bi girl na boka me sa diska ne sa ye dey e de brain nti me nim ade kronti a wo yesa ada again no wahu sɛ oje giska wo papa ne hɔ edinti ana no de me ntimi hu je sɛ bi a wono ane betimi akyerɛ waba be ka kyerɛ wo da sɛ one papa ne twempena eno de won kan bi da na asɛm a ɔkan ya ne sɛ papa ne frɛ me na sɛ me fa obɛbɔ me dua okay ɛna sɛ dua no wa mo ama wante na emu ba ufie hɔ no deɛn no ɔbɛka ye nti ama wo ye ma hyew a wo pɛ ye mo asɛ wo go ye hwehwɛ ɔba fie ndi ɔbɛka ye ne sɛ ɔsi ɔno de wo ye kuapem ni nti wɔde me ne mabusuafo nyinaa ahyɛ akonodi nsa sa akonodi like I said sa na wo kan no sɛ wo firi wo ye kuapem ni nti wɔde me ne mabusuafo
eja akonodi se wa ye dan nti no ode wo ne wabusia se mama ne ba aduane afensu ni kunu efremi a na mafa na papa no oda so ne sa dokase kurei ware ana me pa cho papa ne de me de minim ba obusa papa na papa ne si woni na gyae na me nso dokase ne minim se ono nso ne be ma na tisisi wo waka kire papa ne se dokase ne be ma ne tie me pa cho no de me nka kire ne papa ne busa me na me si minim papa ni busa me se yesi dokase ne be ma na te e wo papa ne dem na me si da mi minim mi kwa adwuma mi ba anwumre ntimi hu se si anasese na ono so oba anadwo nti ebi wo ho oba na obebo mi punum wa mebom nsu ade achi no hu me a na wachia me ntimi de minim mo semu yi enti dokase no se wo waye ne dan pa ono de na asema wo kan ne se mama ne ba aduane adi mesanso ni kunu edi nkom ni kunu flemi ti ni kunu flemi a mama mfa mini di papa na atam nso minti mini di na atam enti the best na ne se papa no na maka che ne se mesre no asem we kwa awie ya ma on flemi biem na maba benya asem. Okay. Adofo dokas ne yebe pe ne wa homa ne so your friend dokas de me pa cho ni di minima ne dokas ote hen oti ahensan by sisi ade yeso okogalamse o baby minim baby kro na nkwala no wo han ho sesei nkwala no mo wa na damfo no ho wo atonsu by sisi ade wa ba be faketwa ne de ne kokase panyin ni de minim baby o one papa na wo sei one papa na wo baako di o wa ma no ne no me pa chan one na wo baako sa baako ni pra koda hospital okay enti die beye bia na yebe hunu na nasika na dia wuji uzin osi akra Krobea yes ba me njimizin we too much wate edike osi good afternoon edike umpom te say mi ogidie wa rehemu se nyankopon ya domonti ohoye adofo ye be pedokas no na ansana no mabedwafo bebem Angelina Dewi and was good afternoon nana good afternoon Angie what to say ayachi ama me mame why mame Dewi ayachi ade mame Lizzie Kese and was ya Krobea and now we are so ye live wa ha ye show Emmanuel Kofi o se akra Krobea ye kan ho ye mo ha eburu na ye busa se ompo no emu te sen akra Krobea free mountain mensumenie and now we are me chiachia wo na mabomo abaso ene mu adwuma monso mojo o se mede one wabusia eja akonodi na mede me yakuapem ni na da akonodi yakuapem boso ana oba there you have any idea empam cha mo amutie akonodi oye ehin bosom te se de antwa de chema why Ghana had de wajiri din oye asante bosom Okota chima nso a bochrowa number 1 bochrowa odun so ye bono fo nso de no na akonodi nso ye hen fa de brekum dabi nipai wakasa wo se ga ni so ye de ani so ye akuapem ni enti minim se ebe ye mante ye de ani akuapem eni enyanwanwa ye akuapem fo bosom ye akuapem nti akuapem fo nso wa akonodi Podie say ye mfanya yi podie po ya dibodua so leka what be da na me obo what be da bia podie mente say ente da mente say obi nso dane po boso bia wati se obi dia bobida enti honestly one ni Asem Beba na opeso obusa abaye awade a chame agravida era ye dey na papa na wo outside no nya o number me pa cho ne yire na ne de man Dokas ne na de wo number Dokas ne na de me number ne o de man se won fanya dey o de man se me na mete ne ba ne ho nti ya na papa na frame abisa me si de asi menso papa no ofre me a na ye wo hospital no ofre me video call na wa hwe ne ba no si de ani plan mu esitie
Okay. Enkomo ben e na papa ne frɛ wa wanu di. Me de papa ne obi sɛ yɛ latte for dia. Sɛ latte nyina yɛ akuapem. Me de papa no frɛ me a ɔne me nka asɛmbɔni bia me se me nka so wanu odi me se enkomo ben ya na wanu di. Fa ne sɛ me na ma frɛ wo. Hello, ete sɛ aha efiri hɔ kɔ no enkomo ben ya na to aso. Aya obi sa me sɛ me ma no. Enkwala no omu ho te sɛ me so omu ho yɛ oso omu kɔ school me se an. Wo di ani mom. Me pa twan no wa bisa na ma akua nso kɔ school me se da pa twan kwala ne ba me bisa na omu se wɔkɔe. Osiyo. Nti oya a wo se me srɛ sɛ wo nu aduane no oba hɔ a aya na wa mani bi adi ama me se da pa twa. Enti odi akwadaa na di sika fa wo so a. Me pa twa da bi. Because I say me sense bi say now doctors no epe so kyerɛ awura we say ebi a papa no ma we sika kora dodo sene ono na one na wo no oba ode to aso afa ye hwe ni sei ade be nti e no obeka sɛ ɛyɛ amane ba na aduane wa bra ne maame wo ho sɛ papa ne kyerɛ sɛ akwala ne ba me ho ebe fa me phone de frɛ ne papa was that hospital no papa ne ka sɛ obebrɛ ne phone enti obae na osema fa o phone ne ma me na me si ma akua me ni bandro e na o fai to o fai na o se ma wo si ni bandro nya na ma frɛ me papa no na o se da phone na o ka sɛ o beto abla me no e na o se a ma akua maka kyerɛ o sɛ wo hia bibia aya abla o ma me ho no on frɛ me na ka kyerɛ me ti wa ka mate o maame bɛɛ no me zedi o wa bɛyɛ maame okay to aso enti o ka sa no ena me si wo de wa frɛ na wia wo de fa me phone ma me ena me gye me phone ena ono nso kɔɔye ena akwala ne kɔɔ ha me se ma sem bisa ne yɛ sɛ won kasa yɛ mu no se papa ne frɛ wo no ena o se ma akua wɔ hwan wɔ ena o se ya ma akwada na aduane ma me de nti na o maame wo ho na wo na obeka kyerɛ wo sɛ ma akwada na aduane ma no de na si me pa kyerɛ da papa ne kyerɛ sɛ wate sɛ maame ni hɔ na ɔde nkwala na gya ɛna obisa na me se mimi momu de minim sɛ o maame no watu kwan anaso wontu kwan ga ne ani wo mu nyina na ete wa hensan hɔ enti nkwala ne timi ba ne hɔ weekends no mu kɔ na akwala ne so bɛba me hɔ a ɔba me hɔ Saturday enti mimi nim sɛ ebi a o ma ba weekends ɛna waba me hɔ no enti papa ne se wate sɛ ne yire no ana ne ba ne maame no enni hɔ enti na wode ne ba no ɛhyɛ wo nsa ai afei me yɛnhwɛ empre dodo sɛn na papa na send sika si usu sɛ fama akwada no me pa cho on send akwala ni sika ma me da last week na ofrɛ me sɛ enka ba bi akwala ne te no me nkɔ hɔ na me nkɔgye nipa na woni akwala ne te ne number na sɛ me mfa ne number ɔde ne number foforo ma me sɛ me mfa nkɔ ma girl no na nka girl ne mfrɛ no na ofrɛ akwala ne maame a wonya no enti nkɛnɛ ena o ka sɛ obɛfrɛ me na nka wagye saa number no enti sɛ o send sika si usu de ebi nsi da me pa cho da na so wode kyɛ won so apart from 1000 no so wa kyɛ sika ahodo asɛe wa kyɛ obɛ sɛ 1000 na chi no wa ma me 700 obisa me sɛ me yɛ adwuma bɛn ena me sɛ me pon me ho no me nya start adwuma ena o se ne adwuma bɛn na me ena me si me nya seminar enka meton ena o send me 800 7 fan kofa seminar emeton 7 baako na 800 baako ana me ba chan eno ebomu ana we buy na we buy bi amu 7 ne de na me ba keto ne yare ena ofrɛ me na o se asemate se nkwala ne kasa na me se da unemu yare o na o se ne he na me se o ko school mu afisa mo de naba ena o si yo nti e kire na ofrɛ me se wasendi mi sika me fa nkoto adruma no ena me da na se me nsu sika odi be ma me bia be ma na me ne tene me ma ne ya awe me bona ma ne nti doctors ne nim saa sika we hu bibi me pa cha no de woni ha ntimi hu se woni ma na se woni saa ɛyɛ dɛn ɛna papa ne hu nu se doctors ne obite ɛwɔ papa no amu dem me pa cha no de minim papa ne papa ne fie a na papa ne fie ɛhɔ na doctors ne te me pa cha papa papa na busua fie ni nua kuma ne yire mu e wo fie ho no ti sa fie ho bi e na doctors ne me te pa chan doctors no ne ba
papa ne ba no ne doctors ne ba no hwan na ye panyini me pa cho ye doctors ne ba na ye panyini enti odinka wo ya ansa na wo hia papa no ɛna yɛdɛ na papa ne hunu sɛ wɔne obi te wɔne dɛm me pa cho anu de mi nim ofrɛ me na obi sa na me ofrɛ me kra na me maame wo ntimi de to speak out said be ya me maame beti bi na ekira nko asɛm ba wa me ka sɛ bi a Sarah ne bɔ mama ne ofrɛ me na na ofrɛ me no no say Sarah na me sida na say da bia me no udi nkoma de ya no korɛ no mpɛ sɛ wo bɛka akyerɛ me na wutwa nkontompo kyerɛ me na me sida aden no say me frɛ wa na mabisa wo wadamfo wei wo so wokɔ adwuma me frɛ wa wadamfo wei wo so wokɔ adwuma sɛ wo nte da na me sida aden no say obi afrɛ me sesi aka kyerɛ me sɛ doctors wone sa amele o sɛ hwan netie na me sida me nim amele kuro ɔno wokɔ adwuma ɔtɔn paano wɔ ɔbɔfo side hɔ no me nso me yɛ adwuma wɔ atonsu me nso me kwa 5 na ma ba fi ɔno nso bi o timi beduru fie bɛ 12 ntimi de me hu sɛ wɔ mpena na sɛ wɔnim pena ɛno de minim ɔno nso kwasi ada nyinaa wɔkɔ adwuma ntimi nim enti obi ka sɛ enkomo a wone papa ne die enti na doctors sɛ obɛbɔ odua na obesom sɛ ɛno de mi gidi na so obi nso ka sɛ doctors na dwen wɔ ne tirimu sɛ wo wakɔ akɔte ne to akyerɛ papa ne sɛ ɔne bɛɛma ne teɛ ɛno nti obɛbɔ odua ɛno nso ɛno de mi ɛno nko a ɛkan no nko a de anka mi nsuro ne dua bɔ ne sɛ yɛkɔ hospital hɔ baaye no saa asɛm na bi na si ma papa bi a wɔse wɔde doctors na yɛ ne sɛ ne ba papa ne bodua ma dua no minim so ma dane o so mo nane yo ɛno de ɛnyɛ ma obodua sɛ obodua sɛ mimi keka doctors ne ho nsɛm de kyerɛ masters for na ɔmo hwɛ akwala no ɛwɔ hospital one sɛ bɛm akwala ne papa asende doctors no 100 million Emma me kofre headmaster no kra wa skwa ede ne ba ho no ma headmaster ni bebusa ne se da ben ene woti ya na se wo hu se me ka akere na o se wono de wo hu hwe na de wi omo si ba ho a omo betua eka bi a omo bisa report ne de osusu se me na maka bibia akere wo na headmaster ni bisa I say nti se wo ti ho se wo be pira na wo de ne ko hospital wo to adura wo nyi receipt ana ena papa ne se ehɔ no wanyi papa na no nti headmaster no kra bu fui ama omu didi papa na tam na omu twifa so a omu de call nti mi se adua no kra minim so o madane o so omu na ne yo minim okay akra me da eja kwa me na ansa na memo abusa o questions no twere gu ho why mati na menye we mra the man himself is in town is he ambatra say yo I say ene ya nso are ho sempa ayi DJ Killer osira na Krobea ya kan ho Nana Kofi eno osi akra Krobea ma hawate ya kan ho. In fact Nana, you are too good, full of wisdom. Me da se krache no greedy ya waka say latefo Osi akra be da se pa. I'm your big fan of you. In fact, what bomi dine say wo show no so wa mani agemo. Yense da se. Why? Yense da se. Abra kokɔ tete eno se eye agye bia na koma so ade ene se ye behwe ne bayie emfa ho ne de wo hwa akwada no enti wo hwa papa no wanya gidie wo awura wei mu se ne ba ne wo ne nkyɛn a otumi hwe ne ye ne nyina no Kobi Sanflex eno se the question is too much na nye too much anka awa ha na awa ha se wutie de nyense misane anu yi a yebebusa am na yenti enti na awa ha ya musane hwe no ote woni ete wa obeda anu anya bi atie ya mo ka se mo nko na adwen wo mutrim ade ayi no green was here na Krobea Belgium na me wo na me nsumi tie o afi na wo ba besre etore bi aya ma mo nya mo se mo nko na adwen wo mutrim ebi wo bi atrim ebi wo trim ebi wo mi trim ebi wo we trim ye nyina ye keka bom na ye dey solve problem enra asem ye ba ye nim krachi kura de na asam ma be kai sa asem no
asema ba ya nim free na nsan ne bewie enra no ense dan kra de obetie bi akwala na asem no de ekwa koduru sesei ne se enra krache ne ba ye no adofo akwala na no o kire se onfa boy da na okokosia krache bi no o JHS 3 no ne krache ne kotwemp na krache ne ho kan no ano wa blidi fa abosome enan ansa na ne sofo bo mpa ya amna amna twa sa asem no efiri ho no ensama boy ne keka kire na busuafo se omfa ne moja amra enom ne de keke ka ho e mani nyese ade na akotena na akonya so nom de keka wenra krache ne beyi ne ho ano be kire se ono de onya hohom ne oma bia sesi akora no enuoma oso ohu oda ho a ana oteda ma otumu se spirit ya pie free down na begina ho bi wo ho e bi tumi kura sabe mesre ka be fa no ohunu mo otia enom ne de keke ka ho good enra ye hia so krache ne bai and baby a yaka kwa akuduru ene se ye hunu se sabio huhumu de wo ho de nanso hunamu ani enso ye adwuma nti enra krache no mmoa yemfa akwada ne nkwa ayaresabia ne yenkwa hwehwem ampani ampani nuane ampa no akrache ne yiska de mama me no emene before say ye bebe fidie isuyi maame no ne akwada ne san ba ha o mo de akwada na akọ hospital adokotafo ne akwada no dididi nkomo no ono mu ahunu bibi enti o mama ne nuro bi se won kono me hwe na awotwe ana na awotwe mienu na yenhwe eno ye baako ye hunamu ani die yi esese ye to ne nsura baabi na hwe adwene gidie e control ni pasini bibia enti na Ghana ye brebebrebe nyina adodo na akoye religion ni padodo na mpataku na akofra nwantene no e de religion e frodi amanfo bebrebe wo Ghana ha ne Africa no e yesa ba bia nipa no ni gidie wo no e ya hwe ho ni yie ne ho ne nso ensem wo ho enti ye de akwada no bema obia ono nso nimde hunutra sebe menu mienu ani no nso ahwese ya mpasa spirit pie free dan ho ba akwada ni hunu motia efridian enamden bibi wo ho a ono nso nkai akwada no mpaibom na akwada ni nya na hoto enti adofo ehode no de eno nso akwa akusi no na nawiei papa no wa ha ye ka buruchire papa no Ghana papa no ene Dr. Herbal Plus papa no awiei doc what to say nyankopa adom nana na no na me hwe sene amanfo de na hum no yes ye adwuma no a me hunu se yes to me ewa asem no achi yes na wiei eye yawada yeah eduru yawada se ya Herbal Plus Pavi Plasmos de yemfa ho nkomo eni agro yeah na yawada ne nso ye dapa me ne madofo madehye ye twa afidie ne ho ahia ye tiewu ensem ben na awiei o de ma ye papa yo nana me da se na Herbal Plus Pavi ena Plasmos no onim se ono de ona me baasa yeah bribia no yakase wo drugstore pharmacy over the counter herbal shop oye onsa no miensa se ya nana e kire Herbal Plus Pavi ena Plasmos miensa no nyina na kogibi nanom bom nana se ye du bra ye no maduro no wabra enye se reference ne ye yare binti ye no mfise ye gidi se sabe nipa sure na ye nipa ne de esese ye ho ye den na ye tumi adi ohawe beba ana ohawe wo ho esu nkunim sure enti obi etie me stroke na di na to dem obi tie me sabe busumi be de wo ho ni menses emma obi hwe me ni ti dwa no kinkinkin obi akoma abone periperi hawa hodo bebri ena me kire mu se yiwa dwen free saa hawa yi so na kope Herbal Plus Pavi Plasmos no mani pedua no enya hoden ni enhwa ade se ni pedua na ntumi nhwe en correct hawa yi ana na yensem a ye kan nyina ni se onipa benya hoden na hoden na wanya ni nti obedi hawa so nkunim powerful na ahoden we ya ye kan eye Herbal Plus Pavi ena Plasmos ene mesin fo di ho dance fitafo emfa ni agro
yenua no mapomodin adwumayefo nurses midwife accountant e hospital just say obi o clinic hospital opomodin adwumayefo omo mfa no eni agro a driver for emfa hepa plus pavi plasmos eni agro good obi a na pomodin ho asem hia ni bia no enum no bi se ne ho bekoso a ayeden no waye de esese ne nipasu no eye de boa no sure enunti na ye ma ne bo nye den ye kan ne bo no 20 Ghana cedis enunti se ukra 60 cedis a esese unya hepa plus unya pavi na unya plasmos ubenya miensa ni nyina with 60 cedis no 60 Ghana cedis good enunti hepa plus pavi ena plasmos no die non negotiable na ebeye ya anka obatan bia oti utek omfa edrui enye ebusuan duro sure ma omani binom ansomwada wo obatan so ni ukuna na na oyire no munum bia no pane anwumre na de mode beto akire no de ye be kire wo so fa bi to akire na enye umu adwuma na fe obana owo boarding house ana wa kwantuo mu no tunefo se onomo bi good enye yare bi o yare nti na emom se ne ho bekoso ayedin obedwene na pomodin yes nana enne se one woni e wo SHS ahodo mu no even DHS bi mu din komo a omunim colors bi a mentumi modin wa onim color no edi ni nya onom emede o hawbre no station ba ko an ye program anope ya listener no frɛ ya or describe said the color ya ye ka ho asɛm etie no aha ni nua be ma wo SS so 1 week no ntumi nsɔre free paso why saying 1 week wakonom bi na o describe kwan ya nam so ni nua ni so tete na o describe no enunti na ababe hia se oba we sesa wo de to hepa plus pavi plasmos yi bi ma no na wa nkoyare ma obi ankoma na duro we ni ti na ye edwa no na danfo so je colors ni bi nom enu anu asemosi enunti oba tan wo de ma hepa plus pavi plasmos no enya oba na duro sabi se sika sempo anana anka time ni nyina no ma oba na hepa plus 1 we dia kan hadwen time ni nyina o ma oba na hepa plus 1 pavi 1 plasmos 1 for the whole term miensa ni nyina term no onfantwa na wonso oba tan no se wo de sesika semunti untumi nnomo a wapomodin sese wunya ne nyina ye ho toyo man ni munti aka bosumi bia no 1 me kano na wotwe kura yes kire se apomodin eye continuous se wuja hoi asemoba entinom eduro ni ma wapomodin no nyina brand that is what I believe because na obi be se sika semunti nto enso ya re bia beto ache no ni sika na wakora no entumi nko ho hwe yeso frefra dofo ni ade epebi hepa plus no pa bo nya din misra wo de wantumi kura no tede na aka na otwi wo de wantumi kura na nka busumi ni nyina no miensa ni nyina bi 1 okay ni yenhwe na emom so betumi dia ene de ne si wadru no ho kwan fa da ne wadru fa ye ne na otwi bia na emwa wo because mfa so bebre ene wo so na me number enakwa hepa plus ya wade sure 0542 77 85 8572 0542 77 8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 oh amanonia 0542 807 907 0542 807 907 na bribia ye kira de wa ha na osofo panyi bia memmo ne som edin
as to say wa warrior no warrior me mechirim yeah na osofanyin no frɛ me eno ka se wotie ye nkyerɛkyerɛ no na o sha se nom Herbal plus Pavi plasmos no wow ohun sɛ eboa no wow nemom this time o de kwadu no to akyerɛ ohun sɛ eboa no pa nana enye ne nyina na ye sex nti o there be sɛ ne nipa su no daddy me na hu sɛ oda so ye nipa sure o sɛ doc na me de me nom ne saa because me worry but o chire mam ti ase sɛ enye sɛsɛ bio mpa so nkomo nti ɛna ye di kwadu tutu akyire no me hya ase me ankasa me di kwadu tutu akyire me hu sɛ makoma ho dwo ne yie me dwonso kama sɛbe me gya me nan so yie wow me tumi di this time nyame di we akyɛ o man Ghana but areho sem ne sɛ aso sɛ betumi emancipate ye ho from sa mental slavery we no o kasa asem no kan de ye obato ye Herbal sɛbe nyansa be no nim etima min jaiti kra ye kyerɛw sɛ ekwan ne nam so ye nuane ne ye nsuo ne nti ya nhwe yi a ye da akye no ehu eni nti obema sɛbe uti o Tech FM emfaso ba kwa obenya free radio station we so ene sɛ da akye yare engu anim ase there be eni nti obema sɛ de me kan mpo na wonjindi a fa kodunum tutu aduru na chi na hwɛ sɛ aduru bɛboa wa na ɛmoa good last man ya no wo stroke ya isi kusua miensa omene yeah omene obemene eni nti aduru no ɛyɛ fo wa hoɔden a nyame de ama odada no ɛna ɛde na di taxi driver bi ofrɛ me na sɛm ne sɛ nana Krobea mesi ye Herbal plus no wadi ho adanse ama aboa mi o na m se adai osimiji udi pa enti wo kan ne saa no me ye driver ni Kumasi adum ha na metwie na ya na ni sisi wow okoduru fi a emutumi tutu na de beche a na ne yem hyehye no enti okoje Herbal plus Pavi ena plasmos ni nyina bi ena sene ye kano no ode kwadu no bi etu akire ni sisi no ekọ na emum ade ba ko bi a wan fa dani anto se duro ni betumi ayama no ene se ya na nakoma ebo ne peri to de bia na se ho ne hyehye no yes ono no mu nuo no sa ade ni tuye se memoye ofra mi anopa tututu bi o na ni agye dane kroye credit chair me na am say wow yes wow enti aduro no de ye sre Ghana man ye no ma ye ho enye ye din obeka se na se obi anum aduro na do kankanfa ho na no kwasem ne se Ghana ha ne ye wo no obi afo obi ho yeah na obi wo ho no mo a unim no but minim no se okọ ha mu a obe tax o ma wo beboa no sure Emma enam so no tax wo be sorti be so be tax so so said the no obi ada obi last obi catch am to dog na say duro no kra wo bone bo se obi kọ na aburu 20 cedis a memo onto onko ba bia e ton 20 cedis na say ne okọ na obetumi ato a onto na we de se wo ton waduru ano kwasem ne say obi wo ho no mo a sabi o ton 50 cedis kro betumi ato obi so wo ho no ma ne sika genuinely at that time o yare no 20 cedis ne miensa okwa akopa bia nom emanyame afaso amana pomodin nana say nipa no betumi aye mema danfo bi ma menua minim no sa madamfo ma menua no sabe ne boa dinti wa nya Herbal plus Pavi plasmos anto na sabe ofamu wu a indirectly madamfo na ne ma menua wu nti mekwa yi obefrɛ ade bia me ye nyina esijai okwa obebọ nsa nso obi ada obi eni nti na Herbal plus Pavi plasmos ontumi nto nche obi mpa fa phone e friend say si ya be Ghana dudu sure abe Ghana danfo ye nyina ye nonom na ye ho enye din good ebia na oye nurse oye midwife oye lawyer oye doctor oye banker sabe si ya de ba ko a abe trend wa system ni say oba bia person ne masu no ededi wow anopa na me kyerem say the science esua binomial nomenclature na nipa eye homo sapiens ofa plant ye de adwuma ya ni nyina o two names ati ase ofa nim trace ye ya azagracta indica wati ase ofa plant bi te say bofra eno so carica papaya eno so two names plant bia bebo din bia no ewo edin a the different even a champion ya dodo no anima na ye de eye tea road those times no Cromolina odorata what eti ewo two names and now ba akan for scientific
names nim so a oba bia o two names okay obi say e na kan for so say obi na ai oba kan for de ni manana oba bia janus no e ya akosua okay no correct on de ache obi a yeah but as to say uspisi name a eye kuma no benya no egina so sure na eno na madodo no a printi okoto wash bi no de clean no destroy everything oh say ho na eno na mfa ho ne academic way o proficiency ana se bia wo sika na oni skill obi ye lawyer o use chemical de ko obi anka daachi bia menya sem na obetun atwitwa ageme no saa daachi no emma ye mienu because wanya consent na adwuma no atwa so obi a doctor na adwuma no so essential but chemicals bi osusu se ene na tumi ma odisiesie ho a ye ka ho asem nei se ye nsa kira ya dwin free ho ne ye mpa Herbal plus pavi plasmos enonom sure na ebetumi mpo a ye mfa ya atadwen to akire oba so makosku nti atadwe de nya bosom sem atadwe de ne se die bi ye mi yes eti odi chemical ni begu nso ma na ye creamy na odi akoho se odi maske pampan no akose ho na wo pe oils bi se o ma wa achieve ni kuma status no in the end no wa destroy bibia ase ho wa se bibia mesrew oyo oba obi menses for some time near ma obi ho ase be pains bi o go through obi ho no ma ase bibi ne nanam na ya ase mesrew oyo oba o ma sunu nyame de chew akase onso beye ho adwuma Herbal plus pavi plasmos ko pebi enom na emwa me de me number yi e ma o fama me 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 nana me sorry no ene ahansa na obeka o sorry no jataba tena se o surprise call na mafre no mashada me bibia no me pemu adanse simple ena no pay tama na me ka ne ho asem me kan papa bi eba office a oba be wura ho oba no so wo hwehwe hwan oba no so wo hwehwe na Krobea good o ka se on twen wa animu hode ne siye se wo nim no enti o ka se on twen wa animu hode ne siye me ka se wo ye meeting o ada office onti onya abotre no on twen wa animu na no se animu de wontina ade nti na me mete condition mu na o ka kire so ono no nkonko tena wie animu ana onko tena abonti eye eno ana mepe saa papa yi ajata be kai oye oheni o ohene kese pa bibi ntimi mu ni din abe pake ne ka ewa animu ha ena osiba ya na me nso me wo the other place no na no onfa Herbal plus pavi plasmos no ni agro enti enei tamu a wutu ka no anchada ba bia wutu de free ne hwa no obehye o se oba na nne de na Krobea fa me kwachia doctor ebe na me nso me nchia no bi enu nti ne ma na no oba ha onfa Herbal plus bi agro me man formless no me ya go for ni enu ye ho na obi bisa me say she denti na Herbal plus yen bibia no miensa ye som 3 Herbal plus pavi plasmos ye onsa miensa na denti na ye ne sa na dia ye no wan akra ne say nansen a Tuesday menu ye program ye kobo na ahudi e di asama ba nyame honhom kra ba wo so e ma wo to aso say na ahumi ni nua panyi habaku na nyame asem na wo ka what you say nim say Bible mu ye ofie som 3 bia o ma hyehye o mu ai ye na ahum ne dikan okay de to aso ye Habakkuk samohu o zam ka kire o de to aso ne ye Habakkuk na de to so miensa no e Zafania so
Habakuku abeshe ho. What you say? Na saa miensa ya making from ebre papam ye beka ho asem. Wasem ye. Wonim se omo nso no omo miensa ni nyina no ebia Yusuf ye som 3. Wow. Na hum ye ebo ni din kani. E wo only 3 chapters. Fearsome ni book ni Fearsome 3. Epie. Ubedru Habakuk a wadi din a je se ubo ni din a na obia kai Herbal plus Pavi plasmos. Habakuk so ya 3 chapters. So wo Now bedru Zephaniah krade no seal everything. Ono so ya 3 chapters. What you say? Omo to asonso Mystery. e wo so. Mysterious. Omo align omo ho te stars ya. Na se no mo align. Herbal plus Pavi plasmos na o ka sem bi se Ghana fododo no abehunu de waduro nim no. Na ache unya binom ya ene ya kupa binom o. Se ne amanone fo no enom no guso no. O my Ghana fo ye dia. Ye nso. Chese ba bi a mefa bia nso menya bia obenya bi. Ene ho nya den. Obi ka kiro so ye kwa ye nya bi nkrama ye okumase ya. Oboa. Enti ho nya den. O me peto pa ye to pa ende na nsen ye nya bi o ye wa ha ebu aha kwa ya eche bi wa ha. Sure bibri. Ena Pavine plasmos so ho nya den. Good. Nti fane se wo nyare. Ene ya wadai ye da papa. O num bi ahye onipadua no so animnyam. Asa. Na wo de we nya bibia amfanya reference a kai na hum. Kai Habakuk na kai Zephaniah. So mu nyina wo 3 chapters. Na ebwa ema Herbal plus Pavi and plasmos akoyi. O person frame ya. Mama number 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 wa manonia onso no bi 0542 807 907 0542 807 907 Everyone ye Herbal plus Pavi and plasmos. Me baba ko oya assembly member we dujama. Ose me nka nkyere ose me mo wa betima no. Yes. Ebrepem oni mbedi ho nkomo. Yes. Na msemate. Yes. Nyango insha doctor. Amen. Arofo Herbal plus doctor. Opanyini pa wono na Ebenech Herbal. Oda no onom de Herbal plus Pavi and plasmos no e de aba. Adofo enromi ensen adanse e wo ho so. Enromi ensen ni nyame so. Enti se wo tie mi a se we be ma wo se we ba wo wadama kona ko pibito chana ni bi be hwehwe me ha na ano say my friend your age is more but your face is young and I'm say yes I take good medicine. Yeah, you take good medicine, it help you, it shape you. Now the mekwa akoyimiti akina mbohume, it shape you proper, both the top and both the down. You go understand. Read Nkokra in Ghana here, no, we know our formula. We do the formula and you are younger and you say you want to come collect the money chop and go, you lie bad. We will show you say the formula they work for us. Yeah? Timme nim kokra for ne ho agro. They say me kira obi a kokra bi obefrem bia. Me man formula no. Aga na beba. Na no adam ebru. Adam ebru. Me bo di andom apagya me chiao. And then we Dr. Herbal plus aton kra no. Oba polete ma de one no naka no. Both the capsules and the ensuo ni nyina no on the buy. Hey, wo momra. Me de sa wo ye panyini a me mfa ani agro. Kire se wanyini no unya nketua sei ni bia ema unyini ti se be ya nketua ne nso nka se na anya yi nti bra na me ma formula no simple wawie kire Herbal plus formula no ni fro china akwaje
Okay, and the other for no Fred doctors is saying and then kasa was 0542 778572 and a 059 13 67 898 oh amanonia now after 0542 807 907 now ne papa no abo enkomo and now we a higher 102.9 a higher OTEC ma wa fidie ne na ha na tiwe me basi se ya apomode mapade eno ane Herbal Plus mixture Pavi Plus Mox Herbal Plus mixture etutu malaria na sekra sweet darling my beautiful baby Herbal Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Herbal Plus mixture anya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kra na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, woye, Herbal Plus husband. Ye de wa Herbal Plus husband. And ye also woye Herbal Plus wife na abano. Herbal Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Herbal Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na Herbal shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Herbal Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG Edwin Krasoya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Adaminim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ dawu 3 sister capsules. Ya ma nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yatie nyina. Efiri na okura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyina timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan a na wo complain waposo usisi ene ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food beboa afeidie aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka abaye nsi yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic. Efa aso sa wo mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. Oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho dura. Yemfa nsa wo yare fast cra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure
typhoid mekagya deɛn ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔ mpamu nyinaa wɔsa ho yareɛ wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yareɛ nyinaa wɔyɛ detox ɛtwi fifiri nipadua no mu ama wo ho tɔ free kyɛ sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔhɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wɔma abɛn dodo branch bɛn na wokɔɔyɛ no ahenema kɔkɔbɛn a wɔbɛn Geomas Company ɛti mu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers ɛyɛ 0275 96 94 14 ɛna 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic wujidia jonkwa owura bra da bia sanopo awio anwumro mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efi kama a wotimu yi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu yo emfi duduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunwane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban he mi koho sisie we di oponko pedentem de je won numbers ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odoi no kwasem pa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya monsieur bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe na ni fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yen kasa 0244 97 68 05 by Grace wo Kumasi Bremai DVL ni nchempe osekwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yani Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden ena nso biem Time Herbal mixture ya me ka se yi ba akun ane wayi me yensen bra sanya Time Herbal mixture esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina Time Herbal mixture me ka se me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie enti se malaria we draw ne Time Herbal mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no Time Herbal mixture duo no ena ye ma oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o Time Herbal mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME Time Herbal mixture afi malaria fever bia dani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atum Launching and fundraising for a senior high school project. Oh say yay! O manage share mu fresionyu. Muntie na na china kwajan. Esionyu hine. Wani steering committee a oda esionyu senior high school project ano. Etun sa fresionyu fo nyina. Se dwuma jesronko a enam so bepaja homasua e wa esionyu. Ya today launching and fundraising for a senior high school project no. E baso memneda 19th April 2025. Aya Easter Saturday. Wa bebo dada cha wa der backgrounds. Anopa nondu bako 11 a.m. Wapa hontuma abofoto a emu odura wo befa so abo senior high school project no atrase. No wasisuku ekwa animu ya enchima benya ho faso mapa. Na nurse onyohine oni committee no esese obia meboa na enye fe enye nika. Menua
ma kroma sonyo mpuntu ho sem enye wahia sem kai se eye memneda eye Easter Saturday 19th April 2025 ewo Deba grounds wa anopa non dubako obia meboa na nye krabehwe piao. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, ye koya yaba. Aha ye 102.9. Aha, eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadie no, eno asugusu ena wie wutie, ena wie ohwe live. Ena day udide Reverend Mary Sam. Reverend Mary Sam. Eja Sam ya owo uteke fimfia ha ne yere ne Reverend Mary Sam. Ene day Rev wanya afeko edi aka onfie ho. Na ohokani Eja Sam. Ebusua no nyina oma ene onana anom se ne ye wa wodai Reverend Mary Sam osre nyankopon ni nhira osre na ho bambo ni nyinkyere ni nimdie ene ne nam ye se ntonkoso antoso. Happy birthday to you, mommy. God bless you very much. God bless you. Out of 4, eja kwa me wa ha ono nso ni nsemisa o pese obisa Sara no ono nso bebusa na yehunu na enawie yi yada NASC Scientific Herbal and Research Clinic Limited for yada wonom nso ase yetwa ni tiafe NASC Herbal sa wode wo hoto won so a ade nyina bedi aboa wo na ewie yie enso ede amawo ena wie yi a wutie mi akwanya no aba amawo se behwehwe wo nipadua no mu free behwehwe mu NASC for na aye san hihye yi ede ama adofo ye hwehwe wo nipadua no mu ye twa wakoma na yehunu the state of akoma no ohaw bi beba ohaw bi aba yebehunu ni aka akyerewo ye beye labs ahodo na ya scan wo nipadua no ye nye ohwe eyi free saa nioma we nyina ye kan enka wo kwa akoye no abonte ane bo adi o ba ye wo NASC Herbal nti ye de chew de wo hia eye 100 cedis o di 50 cedis be ye OPD registration na 50 cedis aye consultation na waba one doctor abehia ya ye nhwehwemu na wie no ya kyerɛkyerɛmu thoroughly ne ye de akyerew se wo ha wo ho a ya ka kyerɛw se aduro wei ne beboa wo ye nuro ne de obeto se ye kyerɛmu wie na wo se o mate mahunu me hawo me kwa obia ne uni hawo saa na NASC fo eye wo no mu adwuma ena wie ya ye ka se ya wo nso wutie yen yade ben na etete wo obi di akoye ulcer obi enya nompemu hawo obi di ye liver na kidney mu problem obi wo typhoid fever obi aye mre wo mpem obi de ye prostate mu hawo sisi yade obi nso paawo obi nso hunsuo ntumi nyemba eye namu yade bi na etete wo ni nyina no NASC Scientific Herbal and Research Clinic Limited ono mo ye ho adwuma ti de hia ne se wo de ha wo no se ye asikyire yade mojabroso kokuram yade entrimu atwetwe hania ana se fabrodoa ni nyina no oba NASC fo no ono mbeboa wo ahene makokoben enwo oni wholesale no enidi animhwe okonkran ya Taifa Fairview Guest House ho no wo ben no ena wokọ enkran hwa nso bie wa Spinters nso owo Rainbow Electronics echi ho NASC for number eni eje na frɛ na one Dr. Anane ene na bedwafo nkasa eye 0243 30 7276 ena 0244 20 0244 10 sorry 0244 12 0269 ofresa humeya woni NASC Herbal for ebe kasa na de wonti asie bia no ono mo akyere mu e de amawo ewi akro ya nso ye beda ya Bolivia Enterprise for ase obekumasi sofula alignment a ho no wo na wodi wodwuma ono mo asem wetia munti asempe etia yade a abekọ so abu no yen ye de nuane e na esa wo yade no
muntie future life smart food no eye nuane ahode nuro ahyehye mu matonchom yawo vitamins ni minerals 23 ne wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hye future life smart food enuane mu ma enti di obeye nie faka na bra kumase ya sofoline alignment ho ye ne multi home no eni di animhwe se wo ba be kire wo yade mu ma ye hunu a ya mawo enuane a eye nuro yi bia mo akodi se be ya wo yade a abetena wo so do obedwane ne namurum amo anyi ahoto ye no manie for further inquiries 0246010150 and 0242878090 and now we are Volta Drill Limited ye de ensuo hu dwuma ne yedie yetu nsuo wutie mi uhia nsuo ye uhia nsuo na mana ma oto kire se ensuo a yetwe ye ho adwuma kora de ma ye no sesei no wonom brands wonom atumi atwe asone so enti se wa wunya wonom e womfidie no no mu betumi atu nsu papa no atwe asase na yaase nya ani ya bio omu wura mu paya buom dwam kwase etwe nsu papa kroje no onom de amawo eye Volta drill for omu nanimu adwuma onom wo mfidie ewa animdifo akwadare ya wonom di sa adwuma yi enti ene wutie mi hwanum ne betumi atu bi ama me wo mefia ha eno ne problem hwanum ne betumi atu bi ama me kurom ha madwuma mu ho ana me mpesua yi so eno ne problem adwuma no woye nsu adwuma unsuo na enkoso enye dentia ma Volta drill for metu de densu a de omuntuma na nya customers bebre wate ye wokumase ya hojo da aban ye ne ankase ye number nie problem bi enkwanchan for na betu bi ama na wo face unya unsuo enjoy no frɛ ye ne mesiesie emfa ma ye number ne ye 0244 299 520 0244 299 520 and 0266 43 2210 offers ahoma we ya woni Volta drill for be kasawate dia wonti ase no obekire mu ama and na onyame wo ho Herbal ono mo so na de basa nuro na ba no enuro wei eba ye miamanim ha encheye nanso ono mo a enim waduro no dada no adofo ebinum frɛ na Krobea ade sei na na eye me abaya ba ko se me yem na me den na matese na na wo ka ho asem bo hobio ma manfo e wo yafunu yade wono mo nkoto basa Herbal capsules ni binom ema no a sebe monsabuo munye no hwe eba ba ko dakro na anu na twa unim se wa yefri unye free o de akam no hefa na eko kona koto basa Herbal capsules ni bi na wonsabuo no enyine gina so kama emre sesa eba ne fi no mesenko na de wo ho obi nso wo a wo bu ne nsa wo bre na no dem aduro ye ho adwuma be ma sebe ade no asore ase ne wra ho no sensen ho ye sa ade ne mampe ebi akoko brafo bi sebe utumi mensreti nso ye be ma wo oto pai ne muja enya de pa wan hwe ye be kakra utuo ni ntumi nya adwuma bio kona koto basa Herbal capsules nensizi saade ne mfama afa muntie ye wo basa Herbal ointment eno de abata ne amutie me ma mona me kasa mu hui monkoto basa Herbal ointment ni bi ya abata ne aduro wawo akwada no foforo ana wanyini ahohye da biesi akwada yi so tete basa ointment ni bi fasra no ahohye ne bekọ emabio akwada ni sa yesi ye de asramaye no yesi asabra entosi tumi gugugu ne paia ensuo ni bi so baabi na asa hono nsan na bia oba akwada ne pampers na ne to ho de ye no wompe wo de fa basa ointment ni bi basa Herbal ointment no fasra akwada no afa wo panyinitie honam kankan wo ho wo ba na bema utwamu ane ye de na abetwamu eno no ebegu ani mu ase o obi de kakaja na aye no obi nso ye oseye age ni nipadua na boso obi nso nsansa wo breo adwumade a wo yentu be kwa ba na wa bre pe basa Herbal ointment ni bi
na enya wo ho adwuma wo de sra wo tɔ a utumi dama wo tɔ wate ase wo ba ke ngi Herbal Mr. Herbal Dani Herbal PFA have made Fredimens baby e to nro bia wo de body wu pedin sa wo pe basa Herbal capsules abo wo pe basa Herbal ointment abo munyusu na beboa pa number ne ye 0244 267725 basa for number no 0244 267725 eya kwa mi asembe na obusa sapoma na me dase ma menchia eda ko bia sare na menchia master kwabra na menchia bigini kwabra nyawo fitemu ha Sarah wo dia akora no ko hospital ho no for 2 weeks no na doctors na da bia oba ho ana me pa chan na oba ho oba na osa kofi na doctors the number ne mawo before ne ba ne be pra ana say ne ba ne pra na odi number papa no ba ma me pa cho ne ba ne pra no na odi number ne ma me enti odi number ne mawo no e ba ne say na say de papa ne say won so ma fa ne number ma doctors papa ne kire se doctors ni nya ne number wo frɛ na no wo oboni dua enti wo no kra wo frɛ na odi wo no e ne frɛ no the number no a doctors no e de ma wo a na wo hospital ho no papa ne jai no yusu ana papa ne wo di nkan afrɛ me no o de me number ne ma papa ne nti papa ne di wo no number ne frɛ me ansa akire wo di number na ankasa nti so no be frɛ lady no a oye no ono me pa twan oh okay doctors so because say papa no de wu twa doctors mpo a obaji atum me pa twan no de mintimi nsan because minim one ne ntem asem uhu no britia bu enkomo ben pa na one doctors ne di e fa papa no doctors ne de enam ne ba ne die ni nti no one me nkasa nti ono de minini ni nkomo na papa no so e papa ne de minini di nkomo ba enye doctors ne ho nkomo na obi a enam ne so a wo ni ku woni ni di nkomo ben meka ne se na doctors na ye ni kunu ne papa ne de ya kasa mabla bomu nkomo na me ne papa ne die doctors na ye ni kunu ne papa no me pa cho me momu die me beto se one papa na wo ba ma meto se eye ni kunu o beto se one papa na e wo ba ai me kura papa no minim no na one doctors na no na o ka che se ni kunu bi wa bruchira na me pa cho da bi to say na me kura me bisa ne se me akua mo papa wo ya na won kan kire me e kopem se akwala ni playe nti ni ba panyi ni kura de onu da bia na o ka se onimisa ni maami ewu ni ye de ni ja doctors ne se won hwe no nti se oba no o ka sa meseme nkasa wo ya akwala ni kwa se wo kasa wo maami de wi a osi ya no se woni fie kura na se mo ba mo beba na manu aduan na mo bedibi nti ade nti na wo kasa na me makasa ade akira akwala no aye ni ba panyi no ni papa ne ba no me pa try ni ba ko tina hospital 2 weeks no ukunu di asem na o ka kire me kunu de wanka hwe ya nkire me wanka hwe aha no me pa cho da bi na o ba no kire se doctors no me ye ba tan iti se de doctors ne ye ba tan no inti se me ye bibia ma doctors ama me nwinwi hu se bia wonye me nua me nim ba bia me nso me ho be kwa akọ me inti wono kra no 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 nso ba hospital ho e ba behwe yen e ma me nso kra free ofen so enso ba hospital ho behwe ye ba doctors ni busuani bi eni ho a oba hospital ho kra behwe ye da inti obi a woye we nyina ma no e ba ne se na akire de o se obebo odua minim de entia enti se obi ka se yi woni doctors ma no e ka bibi e fa doctors ho a obaji atum eno de aminyi ntum because doctors ni ba bi eni ho no ma oba ho a menini di nkomo na ye den na saada na ba ya ne ba ho a wo ma na aduane di ya ne ma me se wa ma ne ba aduane edi oba ye na meni ho na me kwa adwuma nti me ba ye na wote ho na me busa me ma me se akosu wo be ye eden ena wo se wo ba ye wo se komo de nti ma me ki anu amu ena wo ka se won ti bi manini enti me kwato na me ka che ne se wadi awie a won komempa asem na akwala ni pie ya wode koye bi bawo yenye ni sei obi a o mane we doctors matim ko dia koma wo ma me ho e ba dia bia ne ba ma mbechemu no e ba ne se na de se doctors wo be wo bia minima de kro ntia okay na me da se men so me da se afei moma me situational report na me nhunu ababa wa doctors ya ote ahensan sebe
ensam no eba seyia obi e pene de na emom se mpanyini tena so na yetie we a eno na eboa me ehunu baabi a yede to se awura no eyampa wabie na no aka kire awura we se ode no agya ode one na busuafo agya akonodi nokore so ka saa die nti ni nyina so paa ne sen ntira ema ne ka saa asem no duabonye o duabonye se wunim duabo a memmo dua obi o se mesra wo ngire me duabo na me nkobo wo kowu kokun hu kona kokun hu duabonye enu nti na santima ewura wabre duabo woni kurom se ne man mu de ye modua kire se onim de na wonim de duabo te wa wonim duabo mensua ne bo wa wonim ne bo na wo de da bia wo bie wano a mebo dua da koya padi kwantoa ana bransuma afie ana akoba bia ye da ne dua na kohwe de duabo etumi ye nipa se wonimu a enipa ye kwa ye be ye se ba bia mfrema wo yetumi humi bia honhom na amu o enti ensu a wo frɛ no kra no ansomu a honhom foforo tumi som edidi dwuma ade a wo waye bi pɛn ɛmɔ ho dua sɛ waye bi pɛn ɛmɔ ho dua sɛ wonim duabo ani so a memmo dua o me ka sɛ wo waye bi pɛn no obi ne bi yɛ wo de a ya o ya ma wo bodua yedi asɛm wo asɛnie kɔso papa asɛnie ɛkɔso papa enti sɛ wonim duabo a memmo obi sɛ obo ni dua no ono so afa akira akoda ne agu ne so eno wo ho de nanso ebi wo ho a eye wa wudua na wo boye no eno a na enya wa sa wo ta pedua bo bebreba untem kire se dua no ekumu nyabosum bia ne efra no bre bia o obi wo ho a se me bodua no wo bra mabu mi nsamu wanya asem die ntini yesi oba emu nsakora amfa nkonsuom obi ohanu se me bo me ho adagya na matena fo matwemeto abodua nyabosum bia na edi adagya kɔ nanim wo frɛ no wo de wadagya ekire no ompesa edi asem beba onim se nsa yeguyi ye wa abosom no mu bia yemfa ensa ano den na ma won odi ebuso obi onim huhumu bosom ni bi wo ho a opemot obi pe fanta obi pe de ya no de obi pe bese enye obi ana pensa o enti wo ebi pe jot enti wo nim nipa no bosom kro na pe de na yode kwan a wo fa so ni dwuma na wo kɔ frɛ no esunu di obi ape ti sa wo hwɛ nsagu a yɛse twere di ampɔn di enti ne yɛkyerɛ ne nsa ne ma ne nsa ne yɛde hyɛ ase firi asase ya so ne afrɛfrɛ na no abosom a yɛfrɛ no yɛnim deɛ wɔno deɛ abusua mu yɛnim sɛ bosom wei da abusua no mu ɔpɛnsa enti yɛbɛma ne nsa ebi wɔ hɔ a ɔpɛnsuo enti wo frɛ no a wodi nsuo na ɛfrɛ no na wo wunim nti wakɔyɛ ne biara ɔho ɛne wo nɛ Dr. Dawood Nyankopɔn nhyira oba ejeso krapa ɛhɔ na Dawood Herbal Hospital wo adofo Dawood abafo waduro omo waduro pa Dawood fo waduro sahwini doctor no papa no wa bin moma menka nkyerɛ mo sɛ mia mani ya gani krachia na wabubuo eni da so asa sɛ onsori bio asante afigyaase Nyankopɔn nam Dr. Dawood so krache no wasɔre sesei wɔyɛ n'adwuma yade ɛyɛ o enka wa wo betumi akɔ na waba na watɔ de wo kra pɛ wo yare ya wo ka da mu yi de wo mpɛ na wudie meboa bi wo hokra yi na de nka minya me botro ba ku bi a metwa nanso yade enti kan yɛhwɛ se yɛbɛkɔ akɔta brɛ wa yɛbɛka sa dwere wo yade ho na gyansa enso no na bia
ɛhɔ no hia o one bottle bi dia kulu okra ɛyɛ yade ntio se stroke yade ne de wahyɛ dem mo a hwɛ yɛde wachini ɛyampa sika hye ɛyampa ka kyerɛ wɔnom sɛ ɔmomfa amrɛ Dr. Dawood wate ɔba wo pa wo wode anante wode achini a wo no bi ma hwɛ ma yɛmfa umra Dr. Dawood ho ana wa abra menua ba ɛbɛpa ho ama wo bɛma sabe wo bɛma da fom bɛm obi nso de eboni mu so nkakra obi nso de sɔre a na sensen ho ni nyina enye oba Dr. Dawood wa se da fom bɛm a ɛbɛpagya de eboni mu a na sensen ho na ɔno a ne bɛma hu sɛ ye me bɛma ura ho wanya ne ntam kura anya yi a akoda ne bɛma bi din wɔn pasam bra Dr. Dawood ho ɔsɔre a ubehu sɛ wɔde ani den ani ani bra so ɛna ɛbɛyɛ n'adwuma ɛba saa ɔba ne ho tɔno sika akɔ wɔ fie kura ɔbɛkyerɛ baabi ɛhyɛ amu akɔ yi ame abɛsesɛ di papa ne waduro sɛ woyɛ obi asikyire yadeɛ tete wo ɛnam yadeɛ haw hypertension mujabruso bi na tete wo ulcer ana wanya prostate mu haw yɛde rɔba akɔtum ɔba fibroid haw ana wanya nompe mu haw bi wunti mu twetwew ɛgye so krapa ɛhɔ na papa ne wɔ ɛdane ɛnka ne na Metro FM no wɔ mu no saa da no amu na sesei Dr. Dawood odi ne dwuma papa ne no ma ɛyɛ 0244 88 6437 0244 88 6437 ɛna 0201 681 717 0201 681 717 and the sister spices enso aba amema ne mema yani ayetumi ko muchi aho yi nya mema nyina na ko muchi aho bema bi wo ho no ne yere yare pa won nya duane wo fi ono ba na adidi wo abonten no aba ene monye nkoto pa na ubi ne asikyire bi megu nsuom na monom on de wakodidi wo abonten na wa anya ade eto de bi akogya ho wo bo wo pron wo ho unto si shaha onkyere shaha ana ndi emfa nse pro yadishem pro nimu na wo menya aduane ma hu medida wonwa me ma yaduane amu abedida oh forget the pro me se ma yaduane amu abedida busa oba de me yempusu bi obo me nsa no mo no, he did there. He did there. He come before we bring the punch. He come. He was there. He did there. Enti mo nyama sama menwe ho. Enti wo de hihye pro ni musa no e ma wremfi o sister spices no. Na sister spices no wo de ya aponche nkwan, aponche stew, aponche jollof. Ana wo de ya abomu ene bayira pesie bi nom ne de keka ho a ed papa sister spices abama sisi ejare kwa yente ye wo good flavor ye wo fish flavor ye wo chicken flavor stew de ye wo beef de me kan kra mam ko ado oba mfio a me sister spices say ho minya ado abomu no da ko meye bi abrɛw na me the stew flavor no enam de be ya abrɛw na metwa ko bi ti no oh no ni nyina nso ye enti oye ne saa eno anu no aduane na si enti mo amoton spices ne nso say spices wo so pa eye die enti aye kanfo ama mo no 100% natural natural o de ye aduane no a utumi so de wo di aduane pa enti mo nso mo metu bi wa adum pampa so pizza Roman hell so amene ba ntema dwom nkoton o konkran siam bi ni o ka hye bi ho ye number ye 0243 53 5025 ena 0279 140 940 ababawa Dokas data ba se ne phone em ne ye den Dokas akon abaya ofri he Dokas no me pacho me de minim ba bi ofri ba o ka kire me se wo ye akuapem ni na eye den na be ye wo nyonko me ko han dan e wo ba bi ana wote aha ene ma ne be ye madamfo na so akọ han dan wo ba bi obi ti e kire se ese so automatically obey your nyonko
me kwa han dan no na ne ba no ko school e wa askwa e ho nso na me ma ni ko school nti wo mu pon a na oni wo mu na be fie nti se wo kwa adwuma na se man kwa adwuma na ode ne ba ni sika na ba abejame